tankese da ho yura ne ntam kese da ho na se aba na se wante kura wapenima no wote se yaka yura ntankese wonsa ho enkusie nipa no ho na yesie ne de prasa ase o chine bia beka se haye baafo dia nanso ampa se kane no trabum baafo wapenima no nanso na akotoko hina pagya na ebrempon enhyehyeye ene esieye na onsa ne ho nkoye bibia ewo kromu abra sebi trabum hini enso wo ho aye mmona mane ende onse beto yura eni no afi kotoko ini se achirem se fiama ne pa na etuo nso keba de omudidi nyina ka baafo nya kakra firim sa na kotoko hini ye no enumu eno de ne babe hyem se pobia ka bebam bia no obesane ye de akire ti sa ne omani nyina no pa ye bechirim ama atifo enso ehu nabuku ma memra ho na fedia yebe koso ama atifo ne ahwefo achi adaroma na asem ne base na ye ka wo sede etie unim a upemu bisa wanti ne yi a wapenchiremu sebi tete ne wo sede nananum sifa prince ase ntisi obi ye bibi na sebi yesre yewura ne ntankese kantankese a na wo sentia me se kane na busua wa asase na wo kope bia wo de nsa kwesre yesi nkete ye gunhwire menkenso ebi wo ho esie bi wo ho ana de menkenso esiso di nyina ye kwan a ne ye de fa so hyenso a ne ye de to hye asase we ewo me ana asase we me na me dodidi so ena abase obi pre na de hyesie obi pre mi firi krom ase mi firi krom ase ya otimi de se bia mu ekosie ni nipa wo ho ebi asia me yahunu me na na so masia na me na na obenten bra wo kra koye yesie ne wa ha na menye de hye anka mo pre ma me sie no ebi mo kra ko animu kosie wo ben mu ntina ebi wo ha bete se ebusua bi na nipa bedu onu omu nyina awu adehye abusua wo na omu nyina ye nsie wo mo enam sese bi wono mo de prades ye mo omo kwan mo kosie wo ben mu a ebusua na esusu se wono mo ne ade ase no eba etimi mo omo asem a wono mo ka no wo mu difo ho nti se ne achia med na no ato sese baafo ni animu EPA Environmental Protection Agency for ye frɛ wono mo say health ono mo deda ya sabia no ne apomuden ho no wono mo nyina ndi animu na emu no ye nkotu no ni nyina de wo sentia se ebeboa na dabi asemo eda committee anim na nanano mo hwɛ edi ya to ye na ekobasa na sesensem fata si ye be fa akire ni nyina mu ntankese ye wura ntam kese abamu ni afa akire akosie mu enye sem fata sa na afredua na achia me ka asembi efa ne ba ohene ba abrenya asehene eho efritete ye wura Opemsuo setu ewodi nti a wo hyehye bibia ye hwɛ nananum chidomfo a na afredua memfemfiri ho ye hwɛ a nananum chidomfo ye wura ne ba ohene ba chempem hene sabempanyini wonne dan no ho ne ba sabinkuma ye wura ohene ba hia hene ono nso wo hobi baafo ya aboaten baafo domenase ono nso wo hobi sebi ono a ne yonko ne ba na ne yonko oni ne free denchira wonom the big six asante big six no safie na na achi amehene tumfo achi amehene chidom o mu bi ti amane akwanse hu sese bi sante hene tena se na wa sore no wo tena hu se na nan chidomfo ne hwe akire sese bi wonom papa ebe tena koduru fiansa na wonom afiri office wo mo anhwe akire a bibi betimi aba akire ewodi enti a Opemsuo wo hyehye sa na nsuo nso baaye ewo senti a sebi Opemsuo wo hyehye ya wo de ne ba be hye mfimfini ho etuo nso baafo ba ntima hene wo ho ohene ba brenya ase na esi onyunu hene na amache bare ohene baako owo na himfie wo de ntima hene wo
nananom nyinaa atuo nso na wodi enti a sebi Opemsuo wode ne ba ohene ba abrenya ase hene ebehye ho sɛde ɛbɛyɛ a hekane no yɛnyina nim sɛ amade kwan so baafo ba ntema hene bibi na esi yɛ no nti wɔbɛkyia asante hene a sɛbi wɔka ne ntoma ne ho adeɛ nyinaa yɛyi ansa no akyia Opemsuo sɛde ka ne tete wɔn adɔm wɔ hɔ no nti na nananom dwene kɔ akyire sɛ ne mama nipa yɛ tuo nso sɛ wɔn mo mfa mmɔ me ho ban a nipa adwen timi sesa deɛ a ebetimi aba sɛ wɔn bɛbɔ poetia me ne sent ma me mfa me ban kɔhyɛ ntɛm na ho bambɔ bi wɔ hɔ a me ba abɔ me ho ban asɛm bi wɔ hɔ a ɛsɛ dɔmyɛfo ɔbɛyɛ me mea me ho nipa bɛyɛ me dɔm a me bɛdi mirika ɔbɛbɔ me abɛti paapa etuo nso a wobɔɔyɛ no wɔn ma hyɛ ase ɛbɔ ponti na ɔde ne ba hyɛ mfimfini nti amane akwan so deɛ na afredu a kabaafo ba ntɛmahene wɔtena ase a ne nsa benkum so wɔ ne deɛ ɔhene ba na abrenya ase hene ɛtena ase ansa na nasi onwunu hene aba ansa na amache bare hene wɔn nso aba saa na amane no Opemsuo sɛ etu Afrika nkyinkyini tete wodi yɛ ɛhyehyɛ to hɔ sɛ na nanom nyinaa da ɛbɛto aso na akwaboa hene atuo nso ɔno nso ka ho bi ne nyinaa wɔ sɛ enti a Opemsuo ɛyɛ ntina afredu a kakra meka do yɛ bere no sua enti agya ɔfa ne mmeranteɛ nso de bi bɛso so yo ɔfa mamentie o ɔhene ba ɔdas asɛm a yɛwura ɔde ato dwane no ɛyɛ me deɛ papapapapa da ɛyɛ ne sɛ tete no wɔmɛtu amantuo ɛbaeɛ no wɔɛba na ɔde akɔsi bi abantomahene so ɔse kɔkyerɛ no ha ebi a na ɔde akɔsi atomahene so ɔse kɔmane baabi ntena saa na ɛkɔ saa nipa no nyinaa no ɔhene a ɔbɛkɔ akɔkyerɛ wɔn anaa ɔbɛma wɔn baabi atra no na sɛ wɔn nyinaa ɛhyɛ wɔ ase obi na sɛ wɔn soro ɛna wɔn mmerɛ buro nyinaa ɛyɛ wɔ dea na mmom sɛ ɛduru baabi na asantuma wura ɛpagya no ma ɔbɛyɛ ɔbɛrɛmpɔn a saa abirɛ saa nipa no ɛna wɔn agyapadeɛ na wɔn nsa ase nyinaa wo a ɔde wɔn ma wɔn no ɛnyɛ ɔde abio ebi ahyehyɛ na mbɛtena ase hyɛ sɛ bibi pie mu a agya mo awerɛ mfi wakora saa na ɛteɛ na asɛm wei mmere bi tirabɔ hene ɛne medi nkɔmmɔ bi ɔsɛ yɛ ade a ɛha no papapapapa sane sɛ na baafoɔ ɛwɔ adwene mi sɛ ɛwɔm sɛ yɛpɛ tirabɔ hene deɛ nso tirabɔ hene ne nsoro ne mmerɛbɔ hene ayɛ ne dea na gyapadeɛ hene ayɛ ne dea na ɛyɛ mede sɛ nnɛ yɛwura akyerɛ ne mani so sɛ nipa no woma baabi tena na ɔhyɛ wase sɛ ɔdi kuro ne ɛpagya no ma ɔbɛyɛ berempo a afei deɛ ɔnhyɛ wase bio na agyapadeɛ na nsase nyɛ wode abio na mmom biribi pie mu a na agya nhyehyɛ na ɔma bi adi saa na atuo nsɔno so ɛsɛ nka bi pie mu a mo nyinaa mo panyini nti bibi epie mu asase ma na nka baafoɔ so mama no bi adi ɛyɛ bɛdɛ paa ɛno bɛboa ɛma so dwa yɛ n'adwuma sane sɛ mpɛmpii no ntɔntɔ pii nana ɛtrɛbɔ hina mekan ɔsɛ adeɛ ha no pa ɛtɔ mmere bi a sɛbe baafɔ ɛbɛsi kurom hɔ ɛtuo na ne bati na ɔne sɛbe anyɛ rado ɔyɛfoɔ ne nwuram nhyia korɔ nkyia no bi sɛ ɔnsɛ kuro no yɛ ne dea nti ɔbɛsi hɔ ne ɔpɛ ɛna ɔyɛ sɛsɛ deɛ asɛ no ani ada hɔ nom saa bi deɛ trɛbuom nso ade no ho sɛ fa ahodie a ɔnso ɔyɛ no fa ahodie yɛpagya no yɛ ɔbrɛmpɔn nti maafo ɛbɛserɛ saa nneɛma no nyinaa bɛtwa so na mɛha me no ɔma bɛtena trɛbuom mode hyɛ wei de abo sɛ yɛde ne kɔ faakwa ne yɛte no yɛkɔ akɔsie no ɛsɛ kwan bi so no koraa no ɔhwɛ a moyɛ ayɛ dɔm a moyɛ sɛ mbɛsa akɔ mo nkyi na mo nkyi a moɔkɔ no mode hyɛ no masi no no ɛna ɛbɛyɛ adansɛ sɛ o yɛkora ana ne yɛwɔ yɛde hyɛ wei yɛsi no ha wei yɛsi wɔ ha na akɔyɛ danso yɛwura akyerɛ sɛ ɛba sa ɛnyɛ yie nti bɔde no koraa no sɛ ɔmo nkɔtu ne sɛ mesie ntrɛbuom na meha me ne ampɛnkuro ntase nyinaa no ɛnyɛ ade a ɛyɛ
trabo yin ensase de ewura se pa se wa cheche ne mabia ni so akire ya e kala me bi atwa no na de ntokwa na ba so se ba yin funtem pa e da na se yo edase yebeda chiame ase said your fire can apoku kan ncheche mu de wo ho yewura ka se fiama ne pa no sua ya ka tuo nsu a ye ka ho asem yi ko mu didi a ko mu nya ho ise onim senti a ye ne sa ne mum ne ba odi ne bewura mu ne ba odi ne bewura mu so de bruni be se detective se pobi a mu bobia se bi sante ne o tuo enti se pobi e koso a ne ba e na mu ba bebo na mane se de na apoku kan eye asuonwunu from Jereba Brefo Pew eye akwaboa champo kofi afere eye jedukumani eye amachibare na afi brakwabna kwawoma enso ka ho na afi eye bantima bamu hene ono so ka ho atuo nson enti wo hwa se Kontire fo tena se nanka ye hwemu dia bafo bantima hene eni ho odi akire edema yero no ankasa ne ba ohene ba brinya ase fi se chiame nya atuo nson ni nyina ansa no de ne ba beteto osi utie asema chiame ka osi me de ne be hyemu mfimfin ti se bafo bantima hene ni wo abrenyanse ba ansana na suo hene aba na machi bare ya ba ato so di akọ enti opobia mobobo bia no obeti o hyemu mfimfin won ko ade obeti abobo na agya amane ti enhyehyeye no sa pepepepepe enete ade ne banko a na sabi bibi pie frimba bafo nya bi na mu atuo so ne de omo kabafo enhyehyeye ne wo ho se beye na monya kakra nso di afrim ti sa na etie mrantie mamenti na afi ye ma afrefo amra na firi amedase na firi ade a wo se ye hwe hu ne se sebe ade a chiame obeye no yesesa no a enye ye enu nti se obi ye dikuro na sebe eburu a chiame pagya no so wo ye no brempon a obi ani hu kwan se otimi cassette saa nipa yi a ya pagya na ye no brempon oda so ehyemase na mum eye nhyehyeye eye chiame no a ena ye nhyehyeye edema enu nti ade bi wo no mo a ye besere se ye hwe ni ye de to so biem se emu kane kura no se nananom chichiri kura yenim se ye de ahoho baba mu ntene ye te ahoho asiye ye te ahoho asiye ade hye de wo ho sebe asofo kura so de wo ho na saa ne mani nyina wo kopem se o ma obi kwan ma ne sie obi ewo krom wa bra wonya wo de hye a eduru asase pede ya yetime de pere okoka pe wo se me nana aha na esie no aden ti na wo mfiri ho na sabi eburu ya nsie na ahoho asie ye ana bi asori bi anu ko ya nkosie no wo mo asie ye na sabi eburu yetime be sie no eye bi anananom asase a sabi eburu okra wo mo amu ho enu nti wa ade bi ho no mo a eye aye nhwe ni ye kopum sasa achiamen eye bibi pe ade no ye ye ne egina ho yesesa ne ma ne nye yi enu nti sebe ebi abaabi awufre no sa wo se wo sa kwa anase empokura no sa wo pese ye sie amu ne wo ho a sebe eburu sebe so eye brempon no ye pagya no wontimi nsa na ho kure nko yenim bi a yate bi obi wo no kura baabi ade amu ne koto ye no wo ba no wo soso adaye sa ha ye de me beto ye no ye buru me ye pamome enti yensa mfa me nko so no enti ye besere se na afredua ye wade bi ho no mo na se chiame ya ye nhwe nhunu se ye ne ho kwan onipa bi ne ho no mo a obetimi asesa na afredua medase yo medase 0596259444 056018